Yoshua Tidunan. Na yeni Israel japade a wonya no Canaan asase so a osofo Eliasa ni numba Yoshua ni Israel fo musuakuo mu agyanom so atitiri no kyekema won. Won ajapade a enam tontotwe so. Sede Erade na Moses so hye se womma musuakuo nkro ne fa no. Na Moses ama musuakuo mienu ne fa no ajapade wo Jordan agya. Na Lewifo de wa ama won ajapade biara wo mu. Na Yosef maye musuakuo mienu. Manase ne Ephraim. Na wa ama Lewifo no chefa biara asase no so. Ti nkura obetena mu ne ehom mfikyisase ma wonmoa ne wonnooma. Sede Erade hye Mose no, saa na Israelfo no yoye na woche asase no mu. Na Yudafo no ba Joshua nchen wo Gilgal. Na Kenis ni Yefuni ba Caleb ka kire no se, wara wunim me ne wo ho asem a Erade ka kire Nyankopɔn nipa Mose wo Kades Barnea. Midi mfrinhyia aduana na Erade akoa Mose suma me free Kades Barnea se me nkosra asase no. Na mesa me di emu asem me bre no. Se de ewo makoma mu. Na menuanom a wone me frokoe no ma oman no Akoma Twi. Na me de midi Erade me Nyankopɔn achi me wie. Na Mose ka ntam da no ara se asase a wonan ti aso no beye wone wo ma ajapade daa. Efri se wadi Erade me Nyankopɔn achi awie. Na afi hwe Erade amatena se sede okan no mfrinhyia aduana num yi. Efri bra Erade ka asem yi kire Mose bra na Israel nam sreso no. Na afi hwe ene medi mfrinhyia aduowotwe num. Medasome wa ahoden ne yara sede na mete da Mose suma me no sede mahoden te da no sara na ete ne ma okon ne adifre ne emuba. Na afei fa bepo yi a Erade ka ho asem da no no mame. Efri se da no ara wote se anafo ni nkuro akese a watoto ho afasuo wo ho. Ebia Erade bedi machi na metu won sede Erade kan no. Na Joshua hyira no na ode Hebron ma Yefuni ba Caleb se na japade. Eno nti na Hebron ye Kenis ni Yefuni ba Caleb ajapade de bisi ne dei. Efri se odi Erade Israel Nyankopɔn na chi wie. Nso Akan ne na Hebron din ne Kiriat Aba. Aba yi ne Anakfo mu nipa kese kura. Na asase ne so jufri akodie mu.